me so me da mu nyina ase me emo wa se na ahema ne na natwafo hene me di kura ba nkomo aye die mu de yeye bia no Effiduase manti ane yeye ya ho de da mi so abikai se ma ho de mi nyansa de mi wo bia ye de beboa ma Effiduase aye die Effiduase nti na bedi akonwa no me sɛ bi mo daruma nyɛ sɛ biti na atɔkonwa na mpakonwa die na me so de meka no sɛ obiara so waseda onfama na kunadu yi adomodi kan efiri sɛ din kuna nhyɛ ediru bia na bambuo ɛyaba ukono ho a nkura a ɔhyɛ ka ho bi na yaduru bia yaduru yɛ de mmoa kwa ane yɛ boa me di Effiduase hini a ɛnyɛ bidi abretu hini a ɛnyɛ mmoa kwa ane yɛ pɛsi yɛ boa yɛ bɛsrɛ obiara ne sɛ obiara fa na wonye adwuma na yɛyɛ no emu ebia na wonimdie bi ebia na wonyansa bi ebia na wadwenkyerɛ bi obiara fa na dwene mbra yinyina ne yɛyɛ ama Effiduase man ne yɛnyɛ na ɛyɛ Effiduase social center ho asɛm no kurani abroyɛ ɔtemani mu hai ɛne koda adwene de biara ɔka ho asɛm obisa nti ebe ne den ye mese ka kira manfo nyina ne se atia na so emui ye kan ne se entem bebre ankoye de nanso ye be ne den ye se obia bo se obia nka na komanto ne yem kakra bia ebetimi aye wo ho e de aboa na manfo nyina adwena sa baso ye nyina ye abwa ni aye na aye awie no peye na ye no ye beye enche mi a bebre no ba mu studio ha na sa asem no na bia no nan ma dwendwe no ho bi de adwuma ye koduru ho ye be nim nyina abedi ho nkomo ye nyina ye hunu kwa ye befa so a ye be ko ye nim ye sre Nyankopon se o ma na duwa me yaw to so me enu ahoden nimde Oma na kuradu yi adom ahoden ni nimdeɛ oma nananom nyinaa nimdeɛ ne ahoden na yɛntoa so na yɛnyɛ na enye yie na kuro no so emfa ne tuma pa emfra ensam no dɔso na enso yɛgyiri sɛ kakra yɛ nyinaa yɛka bɔ mu a yɛbɛyɛ na yɛyie ɛda mu nyinaa ase ya mi nhyira yɛ nyinaa